Wala busiafo ye mamu nyina kwa ba esade ba Kofi Agyenkwah TV na de di kan ye besere se obe subscribe na wa share na afi wa ma comment ne so aflow ye nyina nim se ye wo political season na se ye ka politics dia na oman Ghana mu eye amanyako mienu ene di mu tintinman pa eye MPP asabiri odi ade na afi NDC a ofiri akonya so ncheye na ene nyankopon adom ye nya political figure ba ko a afi anase amamu etwa mu no yetu ni din se obaye Asantoa esanse adwuma odiye ene mpuntu a wode ba ne mpasua so no na aditwam New Year school a omokowo takorade no ono ena o emerge as the best MCE na de wagya tum se oni ye betwetwe nkomo enti ye beko na yakwa akoma no akwa ba mami mpacho ye mo akwa ba ya eja na me pacho ho tisi nyame adom me ho ye mami Mary Juantoah sisi a onye politics bio ede na ekoso wa brabo politics ni de minyaye se MCE ena abewe ya na nkyere se meja politics ye ti se mi wo mu a sisi ya me bai me be fie kura no me regional executive sanase regional office of NDC me no mudi nsa so pa ti minyaye politics. Oh, okay. Na je se nkitahudie bi eda NDC amanyoko mu Asante mamu ha no odi mu ntintiman. No krepa. Mami musa abrebe na wo joining NDC edi besi so be MCE no twanifua famaye. That's NDC first no na party politics in my iti na ye 31 December women's movement na sa movement no me join ne wo 1986 na samre no na former president Lawrence Yire na da se kura no nti eduru 1990 no na chese samre no na ese to edini ema NDC afekuo no nti ema 31st for no nyina no funk ara eko share NDC mu nti samre no na NDC no mi wura mu na chese uko NDC mu achepa patwani mami yenhwe NDC eba so memfa ne se Professor Atamils ye president awanye ne baby ko ofri so na ye papa John Dramani Mahama bae emu na odi be ye MCE ubeye MCE no edien na betim di ahyehye ho se oye ya ehye wo party kukuruko na nimu nyamesa nsa NDC susno NDC susni individuals na eti wonso wanim as MCE edie pa na oye medase musa sane a wusibu sa me ne sane a me free NDC mfiti ase ne de na nka me pese meka bibi kakra free 92 eba 2000 ebi se hono me be mo no na me government appointee ewo assembly na esanse na manante empesua samre no na esiwa district ne Jacobu manson kwanta ni nyina eye Bekwai na me fanse ya mansie East district it is samre no anami wo mo no esanse na me ya appointee ewo assembly ninti emitumu ye na ma bebre fi se committee ana ye social services me chairperson pay me intina samre no eniema pa ye hyase no ewo Bekwai no na me counting fiti ase no ye de ntia me pese ye di free baby ni se wohwemu a former president awanya ne baby ko ye ne kure samre no na se 2008 to 2009 se me kan se me di free fiti ase na me kana ebre boyen etie ho na wo de free ni de na me pese wo hu ni se me dwan ni ye na me wo mu a
na me wa assembly ho nti na emwa bi wo ha samle nke betimi akase ebo aboy na emo me duru professor Mills so no ene ye sha ase se ye beye bibi na nenum po no na 96 to 2000 ene me bi wo ha ye ne Bekwai ya ende me pese anka me di firi ho na me ma mu hunu sentini se wo hwe Bekwai administration block MCE and I say Municipal Assembly hona 1996 to 2000 NDC yena see share dana see esi ye call opposition no 2001 mu MPP ba ya no mo betena office no wo hwe Bekwai market ya 2004 to 2000 eni see Bekwai market 96 to 2000 in you see Bekwai market samle no na me ye social services chairperson in interview aye ya ye di be che edwana se no ama manfo no na me da committee no eso nti edwana nso ye na ye see enti wohwemu a na kire se eniema bia kese a ewo Bekwai mfitiase no NDC ansa na Professor Mills baye no ye be share new hospital no ase amana dimu amana kase Bekwai niema kese miensan die na NDC na ese bondi ansana ebe mame mabaye presiding member abeto aso niema akachiri na nti na emam ase medwuma no edi mo mame yo mama musa se obeye MCE a mempese ubesi untima gofri wa monten said the course assembly na de mepese mbuza ne se aya na opese oye development bia ntwintwa na mu wo ho ese mempene ade asika ne nyemo de ana ebia obi percent bia mo divertis kan ko ba bisa nti ema sebu opese kura udiso MCE no etumpon a enye yi ana ndase ejina opanyin no eso if you say so MCE na wankasa no wodo wadwene to so say woni nyame na eye adwuma nti obe sika bia na dwumadie bia ese wodi ma wo man no wa wodi no kura bebe mu a obi a wohye bia ni ho a obetimi atwintwa wakwam sentini se wontimo meka nkire wo se we yenche ni fisi wonim se obeka enya de a obepene so e de ama no tina meka se gina nipa no so me de me koye ne me madwene se yetumi fofiri fie fi se me fie bibi kakra e wo ho etimi nua no a bibi woni nsem no ka kire me se mama ni mriska fi se ke ska nko a anka o mama meye MCE enintimi koye me de madwene eto me ho so se ni sikanti enamba nti bibia ese be fra be mu beba say ye common fund say ye GOG say AGF bia ye fese de be ye adwuma nti me nya sentwintwane mu no ewo me penso. Okay mama wakobo common fund so yenim say common fund no ye wo MPs common fund ena ebia I don't know IGF ne GOG ne de obobo so ni nyina mami musa we MPs common fund any assembly nsense mebu ana MCE no ebi ana enye na ban na was MP no enye na ban na dade unya problem on ho sa na say na now this common fund ne ba oni then MP ano ho no esi dinkita ho fa common fund no ansa na be ba ne chichemu hom disabled for one day MP woni die itimu kire baabi a ese bibia eko itimi van say disabled for die say one percentage wuntimu mfa wonsan kansa wo ye obi a wo kan kore de a eho wonko ho saa na MP common fund MPs common fund nso wo ye chief executive a eno nso wuntimu emfa wo hunkom ekosi say ono ni percentage ewo ho na de wo mo ni say esanse ye ya kansumu na eba no kontra me wo so ni say obeye bibia gise check ne me na me issue ma no de mom say ye kɔ ni sika mu de ye nkom ono ana ne opeso de ni sika ne ye no obetimi de ayi bu ho a
obepese bia wode nkra beba obesuma na verbal na obeba ho no aka kire se bia opese water cement ekoyire mo ha nti wohia sika sei nti oye na list ne ba formal sana na oye no o the list no ba na che se why check na man me pension na me ye ne se obeto bibia this ye hunu ade kro na esese MP to nti o list ne ma ne ba ni ye issue check na man na mum se yen ni ade kro a issue check ne ma no ye bedi a kire se wode koya na wanfa nkono eno no eya na wo yesa ne de sentawantawa aba nti assessment no obeto no mo de ye check ne mana ye de ye beji receipt no VAT receipt ne niam ne nyina egu ye file so if you say ba say auditors ba omo check ya wono woni ho ye no mo ba be check ye ne mo ni sika ne de assembly ye fa ye sanka e wono ane de ane ope e na ye de be ma na akwa assembly CP na ya na MP no ne this no ntamonye e na ma ye tinka se bia eno kra no e bia this ne na ne check no e bia ya na opeso delay ye ndi me delay ne mo ni a odi ni sika ne ye nso de e wono ane nchichemu e na opeso de ye opeso de tier school fees opeso de boa community de opeso be ye bia no list ba na ye check na me de mind so de check na ma no no akoyi na odi aye ne odi be ye enti mama de me bizan say edru da bia woni wo MP montamo ye na munya akasakasa bi esane common fund anase ne common fund de ba ye nyina wo issue na de ma no asen hwena or request ye esan se na me ne no entiboni na me nso me ni mmere nia ode ne de no ye no enti me ne no me bia obeka se wo hia ne sika bia na ne nsaka na o magi sika no so ma me nka se na me percentage wen ye ninim nti me ne ntam sika ne de esan se ye wo ye de yi adwuma nti ese me de na ye de amaye ne me hwe se ye be control no no so woni de me hia ne se o de obeye bia na o de receipt ebeba wan fa receipt ama akwadu ba ni ye chese no ni akwaje ebia na ma oye ne receipt ne ya beto ti me ne nya problem fi se me pese me ko ne sika wo pese wo komu a eno na ya na de problem ne ba no bi so ono ana ne dine da so nti ono ana de no de onim na o de beye enfie do se na beye MC by 2013 we shemu a minya 3 years say 2015 16 no am na ye free e hono January na am okay ubetima ka don se sisu se sika bia e bas MP common fund bia MP nsaka ne sika ene de 100% sure sika bia ba ye bia ne wa yen assembly no etena so ono akra no wo ha wontimun kanda se yetena ni sika so ena dabi anye da krokra wo kan se ebia ni party fo ni bi beje check no ni ho na makase memfama no tini sika bia anka assembly ho ni sika bia ne common fund the common fund bia ne sakan mama musa wo bedi MCE for 3 years ewo Bekwai constituency edien na wo betimi di wonsasi wo aka se open so ene waban pen so ena saa eniema no ekoso a eboa nipa mpempema ewo Asante Bekwai ene ne mpatamu esanse Bekwai constituency ne Bekwai ne the seat of the government representative edien na wo ye ya ubetimi dun se subu enei ewo ho a obeka sen ane me Juantoah obaya Asantoa me bedi akonya as MCE ena me yewe me dasi ansa na maban disi aban mama ba no ade a yetoto man no yebusa me se me gidi se wo mo de MCE na mame a ede be mpa na me gidi se ebe ha me wo makwem na bo a me hye ne sade ebe ha me ye se ye wo amanyene fo nso ene wo abrempomfo enso be nkono na edu nti abasa no a na wo ba na wa anyere wo ho a na adwuma na yedi
Itimi bae no mehwe se amanhene fonso ne de obia nya ne chefa ewa efiri aban no na minim ara se obema me kwan amma kyekire ne ma ne bia ye ya me firi Bekwai abontin so Bekwai manhene mpesua so me bae na de a eto makoma so amedi kan ehwe eye Bekwai Rori Park ne ho eye manchimonka ateche nti edi kan se anya hwe kura no Kajetia ho de na Rori Park ho de ese itumu ehihye ne paving blocks ti edi kan ye Bekwai Kajetia na ye wie no na chese uwie na Bekwai akwan ye demo no enso ye manchimonka na chese ansa na be firi fie kura be do station where ye papa no na wo ho asen nti mitri ye me de adesrede ekoto omampanyini NDC president ano ho na oje ano yese asema me kan ye nokure nti ye Bekwai streets ni bi na ye 6 kilometers wo hwa Mrs. Lamte ho no na wuntimo mfa kai bibia mfa ho ti edi kan ye ho no afi ye de kwan tutum mu firi Bekwai na ko chiri kurum a ye kwan na fa wa kusiesie ye na eba me efi residency ho no baby na ban de na metie no onso ye fa chiri ho a esan se menye pesami nkumnya nti wo mane akora akọ baby na metie no ya anye se na be ya 6 kilometers no ebetimi akọ na Bekwai hene no mu efi ekọ ho nti bra o mampanyini ba ya na o bebie Rori Park no na ya hye kwan na se ne o kan no nti me hye ne bo se ne o kan no contractor na hyase nti ne sanete dia onko kati sword na nyame mama adwene se sword na wo kati no menya ne wo na Bekwai hene eni adenkrenya enkwanta no so ho na ye kokati sword no nti ho no na o mampanyini menya akwanya ene ne kasa se ye ya manhene fo no ye nso ne ba konso mpesua ene adenkrenya na Bekwai hene ene adenkrenya hene wo mu nyina enkuro no ewo Jakobu nti se wo mo kwa wo mo fa adenkrenya esi afo akonkwanta ekwan ne nye kura etosu bi o se bibisi oboase kwan no bridge kese na ewo anwankwanta na tise cars ni nyina befa ye ho nti we de mesre no eti ho no miti ye na Fida Rose panyini ewo ho na Koko Road panyini Dr. Opuni no ho nti ofre omu ye no nyina ka kire omu se ne maka ne ye no kurenti yenye nti hwa no omu ka kire contractor na oye Bekwai Rose no se onto aso no onye nkosi afakon enkwanta nti ho kwan no so ye de ma amanimu ya nti ho no emma eye mideye kuti se because amanhene mienu nyina ye behwe enso nyina ye behwe se obia benya ne chefa ye wo hwa Bekwai a SDA secondary school ewo ho wo hwa nkwale wo ma omo doso pa education na me ben se me free Rose enti na ehu behia se SDA ho me kohwe ebo apro ho na me koye yare wo sama me hu ye ni se na dormitory ma beda no me ye obenti na enye ni so hwe a omo fafa so ne dan no so nkitinkiti afi omo dining hall de ene ne kire se samre no kura na omo no so pi no kura no omo coin batches ekodidi hwe dining hall kitwana nti ene nso mi twa mfonini de konkran de kosre ma ban ye ni se obama ye dormitory nti oma emanu 16 units dormitory chete kese na omampanyini bebia no at the same time no na wa me yahye dining hall na se dining hall no so ebe students be 2000 and above yes ebe buru 2000 dining hall ekese usha na SDA school no kese ni nyina no na omo wo bus baako na omampanyini so che buses ni menya bi intimide SDA ka ho emo omunya bus e ka afi dormitory no
ya fancy was aqua now here any maybe say o my ni bathroom in account nanso ye ma omo mattresses any empa say empa no ye ma omo 400 ma omo mattresses 800 sene be ya ibetimu edi egu na ye double bed afi actually kura no ye sign the teachers table aya metal tables and chairs ekoma teachers no me free SDA ho no na education ho ana me we na say ye youth no so wo munya baabi efa na teachers bungalow ni de na PTA na ye ni ye supporto wo mo nti me pesa ade a ye ne ankasa me aban na ankasa tene ne nsa ye na me pese na me kasa me ka we me niam me ka ne nyina free 2013 ma fa free 2009 kora 13 to sanka ICT no me pese me ye na manhene to o manhene fi se me ka ehye se me mo manhene bi ye nya ne so ne de ti me pese me ye Bekwai manhene de no ewie nti ye ICT Center ewo administration hwa Bekwai Municipal Assembly wana na ICT Center no ye bia no de eniema asese hia laptop any equipment ese hia ma ICT ni nyina egumu a na ye operational na ye adwuma ewo Bekwai usha uko Roman school ha mi hunu se Roman tie wo Bekwai nyina schools no na Bekwai Roma etop enso dan da ewo ho na na ewo ho enti ewo nso ye ma omo 6 units block na omo 6 units ne de na ye sonko ye na brosan asie omo nya office and store toilet esoro sa afi ye ma omo baabi se ye kan ye tem bi se itri room teacher for no betimi akwaje wo mo ahome na se bibi wo ho a omo de afi ye san ma omo insuo ani ade a ebetimi a supply school no Bekwai anso ha wo ba GRA Ghana Revenue Authority eno nso wo hwa premises na wo mo no ba bia na principal no obi se ne dan no nti no mu tua rent nti eno nso me ne GRA empanyimfo ekwa akra ekowura mu ama wo mo nso ye ma me krata se ombesi multipurpose office ama wo mo eninti usha eko DC residency ho no ho na asanso empesu asase ye kostre ye ne nso ye de asi wa sesei me be ba no me de omo de krata ahye me sense omo de 8 months hande contractor na ma me say 8 months ombe wie na 8 months na nso ene ye be afie but me hunu say dan si ho ye nyanwie nanso yeah Ghana Revenue Authority so ohun baby a wo mo work to abi wo mo hye wo SDA ho no wo mo na sada na nti se wutwemu wo main road no kura unsani faso so do ani hwe se wa ba unsani faso ubehun sabrosan bi si wo eno ho asem na mekan afi ye san ye ejanan bia ye bi Bekwai Zongo ye bi wo Nyamiduase ye bi wo Tunsuom Asuka Tunsuom ye bi wo Brosan asebu nso ye toilet ma wo mo na nia na Bekwai na manage ho kra ne se me kofoforo no na ye wo fire service station nso ni fire service tender ne car no na bi ni ho eti eno nso mi wura mu am ye ma ye fire tender ba ko a sesi am kase efidie na ne na ye adwuma afi mi hunu se ambulance na akopem nti na eno nso ye ni ambulance eti eno nso mi tu ho na mompa nyame adaro ma mi tu na mo no ambulance ne minya bi o mi se me nya mo no but ne omo de ma me no ne wa hodin yie ma me de ba Bekwai ne no na hospital ni eyisu ye no echi no na busumi bia me ye general cleaning me ne fire service car no ene me staff ene assembly members a omo wo Bekwai mpesua no so no eye sanitation month fancy week
every first Saturday of the month biya na ye nti ma se memene da no efira no pa no obi amie ne store legisi aye sanit cleaning na wi ansa wo mse me extended de ba maka se Bekwai mpesua na Bekwai hene asase so na mekan afie ye street naming no so because se Bekwai bronu bia so no ye didina toto so a ye didine no nya assembly na didine no mai ye didine ni free na nanom ho o ma ne didine no mai na ye de mai enti mi free ho no na me kokofu man hene mpesua so na kokofu man hene mpesua so no ho na ho a Opon Memorial Secondary School ho ho no ne school ni dining hall nti ye ma omo dining hall na ye ma omo dining hall no na me hunu se omo block bi o for 9 years na ya abandoned na ye classroom block nti ene nso mi wura mo ama contractor na just terminating appointment de ma foforo ama samre ya meka sen sa classroom block no ye wie wo Opon Memorial School no mu a esiwo fefefe na mi hunu se ekwan a efiri kurom ekọ Opon Memorial no na kokofu hine na nkasa kokofu man eguso na eka makoma se ne adan ne yenwu enko abigya nkwanta na ho no na minya ne ntie se efiri 7 kilometers ekọ no enye na kokofu hine enkuro nti omo ma 7 kilometers a eno nso ye to aso a yeguso ewo kokofu ekọ saa abigya enkwanta no mfimfin no ichese yegu wie ansana yebefi afei midemani hwe mechi a na me nursing training eho kokofu hwa na ne me hunu ye se nursing training no eno nso me bae ne di kan ye omso mo pe bebi on baye omo practicals nti edi kan si edan a ewo hwa omo de omo practicals afei ye si Bungalows star Bungalows edema omo ye nechi ni ye bonsuo etunsuo wo school mo ho ma omo afei na wo hwe nursing training na wo mu ni dan bia administration block nti ye wura mo ma Ministry of Health boy ma ye si dan so hwe administration block sie bi na wo kokofu na ye me penso eni ye si sa dan da ho ni ehunu se ekwan no nso no so bi e ko school mo ho a na hadwene nti ene nso me de koto o mampanyin anim ma wo ye se sanity dia yemfa ekwan no ma contractor tini a wo ye kokofu mensase abigya nkwanta no ono a ne de ho ma no a ansa na me bebe fie no ye start ya ne ya ye drains na ne ami hu ye ne se ekokusu school mo ho a me wo manhene ba kon so wachiri ye kokofu asaman ono so ye manhene tini ye se kwan ne timutra ekono ho to mo maami ho no maami 11 kilometers ekosi the junction yes ye betra ye district ne kura akura esiwa na wohwa kokofu ye hospital wo nursing training ho no omso ye ma omo mechanics bo ho a itimu supply hospital ni nyina misan be mechi a opemso wohwa kokofu de ye nananom kuro kase nti opemso ne wo kokofu anyinam ayro wusima wo mu ni se school ni baby a ye na osetutu ye wo no kuro na ho no school ni ho nkwala no fa fomba kokofu anaso mu kosiase eti eka makoma se ne ye be ye kg ama wo ti ye kg dan aya dampom yensa ye wie edi nkonwa gumo ma nkwala no da ye bie ye na meni education for na de nkwala no egu school no nti ye wura ho de a ene na me kosiase fi se esiase enso yesi school dan fe JHS ho de ye de library kan ho ye de office and store ye san ye mechanized boho a ye de esi so a kuro kura betimi a supply wo ho school dan ne de na ye sononko di nkonwa esan gu dan no siasi school ai na meja ba ko okukufu mpeso aso ye kuro na office a na wokọ akyeremade no edwenase ho nso no mu school atete apansampa nti na nampeso ya no ba kono no ho nso ye school ma ho nti efiri ho ne ye kọ ehuren
ehuri ewo CJHS dan ewo ema primary anase basic no ansa na yekọ ehuri secondary school ehọ no na ohwe a community school Roman 4 ene ye ntina aban dan ya nesi ho a mikohunu ye story building bia na ye staff quarters ya 6 flats na ya abrosan but na ya abandoned for 11 years timiko ye na wo mo asidan si ho but ni ye nwie me brai pa ntumi nya contractor no ne kasa na chese ni ye kone se ye hye no se bi nti ye ko AESL ema wo mo be hwe wo mo da ma se wo mo ponu wo mo wire fi because na ye 11 years ti e be wie dan na me hurinfo teachers no ye wie ye na me hunu se na ne na ma no so wo mo dormitory wo ye se ma ni dormitory to mo de dan kitinkiti nti ene so ye si dormitory kase ye 16 unit dormitory block ye baby on beto wo mo ne ma ebi on be dware ye ma wo mo empa 500 dua best ye double no ma wo mo 1000 mattresses eguso de ma wo mo se wo mo fensie da no anso ha ye teacher for no ye ma wo mo me fancy staff bungalow mako edumienu wa hurin ho afei ye community school no na ban show mo no kura na ye ti se nkura no free students ni free baby na eba nti ne hia se mo school bus nti o mampanyina da Roma school bus o de maame no de ba kon ema ehurin senior high school ne chese wo hwemu a nana kokofu hini enyane de nana asama man hini onu nso ekwan no sesi ameka se minim se yegusu ye nwie wo manim but yegusu a ye ya yegusu na ehọ na sama na nso ye mechanized borehole a ye de supply kuro no ye se nana asama man hini nso wonyane de nti ye ba denkrenya man hini onu nso ekwan no ni ho ne fae tunya kwan no a yegusu no afi wo senya keji edan wo adenkrenya afi ye okọ sesekura yetunsuo ema sesekrofo na chese na na adenkrenya hene wonu nsu enya ne de yenko denya aseman hene ho yebeko denya aseman hene ho na it's really amazing say asem ne ye nokra wo ka enwan se wo ka bia anofun bia nim enwan so oboso ko onaboaya de ye be mana to so na mesere se obe subscribe to Kofi Agyenkwah TV na wa share na fe you comment and so aba madika ka say your political season nemom one of the political figures are oboa Asante Bekwai constituency ni ye pa di development your friend say development impuntu ankasa eba empesua no so na yene no etwetwen komo honorable Juantoah ya papa Dramani Mahama the former president of the republic etu ni din say ya Asantoa ono na yene na etwetwen komo ye homeso aba ye ba ye beto ankomo twetwen so yo ye mama kwa aba na sabre die ye tufa impuntu no ye duru denya ase mama obeto aso man denya ase so edie na omunyaye yenko ye ko denya ase man ne empesua so a benyin ase ye bone ye si school dan ema primary school no ye fi ho no na ye ko pano na denya ase ne krofro mu ntem ho no ye wo senior high school ho a ye denya ase man senior high school sa school ni ye community school na ban ebe so mu nti na ban so mu no na ban ni man sheda enko ho nti ye ma omo dormitory ye boys dormitory fi semane de na assembly no ama wo bia na wo mo dem ti si dormitory ma wo mo facilities bia na wo assembly no bo no ho modern de assembly na empire call other schools ni de na ye government GOG ifri enkran ton ye de bremi na denya asema senior secondary school ni de ye ne de assembly na ne tompa egu omo dormitory no nti e won so mi se esanse ne ye community school ni nti no na nkola ne fi baby na e ba nti omo nso omo nya school bus
no bi ewo ho ye fi ona ye ko enim a ye fre kuro bi ose kokko kurom eho ye dem nyaase manhene empesua so ye bo nsuo ma ho mo itu nsuo ema because ne nsuo ni kuronum afi kwabran kwanta esi school dan ema ho mo wudu safu kurom a eho ne ne manso kwanta ebo hye nti wo mane efa bi nkoma safu kurom ho ye won kuro bebre ehye ho nya mini ni penim na nkuro na ho no eye wo mo a wo mo ye mfuo enu nti na niema bebre etochem ho di kan ye schools ensuo ne kanea ensu ni efiri safu kurom ekono iti ye di kan sen ye beto mi president enim na eho no kwan no ye di kan ya ye fi se mu se e ma na ho na wo ka wo mo kora e be ye din sanya bobo ya na ka bia ntume emfa kwan no so ye di kan kotwa so ba ye timu se bebu wo kora ne o mo aye no ntimu mfa grader no entwa so nti ye di kwan no ma eye kokko rose fi se kokko ho e ma me ka sen ye gusu firi safu kurom akoka da ban ho de kora ye Jacobu enkuru no bia esi manim ye anti ye wie saa ekwan no na ye mi hunu se school sa ho no nso na nyenti ye okuro bi ho aye fre no sunchire kurum nti ho no esi school dan wo ho ema wo mo eno de ye starting in 2012 ti mimi ko 13 no na ikowie ni amekọ share na nan no eye NDC MCE ano ho no ono hyase afi kuro bi ho a na ye fre no amenhia eho de udura na awerho omo de mpempro ene dotie na aye 6 classrooms na P1 to P4 ne de na ye dotie ne mpapa but P5 and 6 ne de ene mpempro pa anti mi twa to mi phone so e de konkran nti na ho no so aye ensuo nti usi dan ho a na nye yi nti me ma oman no e ma me baabi a ye share dan ase 3 classroom na ye din konwa egu yesi dan nyina na wo mun konwa egu ye kirifisa na wo masam ye ma homti nti ho ye school ma wo mo ye nsuo ma wo mo afi nkuro na wo ekire mintumo mboni nyina di nkuro bese enan na wo mun nkane ano ye nyanji obi ma obe ye solar panel ema wo mo ema menim ho no wo mo so nkane ano 2 years na wo mu tua rate asese ye nya ban nkane ano ye tua na nti sese ya ibe fie mensane de minim ne asi ho ebi obebi ekono na bi solar ne nya adwuma obeka se bi aba solar no eso mfie mienu ansa na me ba efie afi nkronkra bi wo ho bia ye bobo nsuo de ema wo mo ne ye hunu se wo mu nyina chi ya ye school ya ye we aye kwan but e ba hospital na ho asamadi ti safu kromo ho na ye chip compound aye bayi mu se ne ba ye betimi aye we ne bibia ho nti me ba ye no nya mini ni panim ye bebe fie no na ye about 90% complete enso me ba ye no me se obi kan se mini ho nti ye twentwen ase ama semitie ni ya me se bia be October last year ya eba ya wo mo bia mana ye no so ani gisema na wo mu ni se ye sisa hospital chip compound no na equipments ai di beguma ye medical equipments nyina ni aye ready wo ye warehouse tina minima de kurenti esenka ye twentwen ye na asesa ba nyame adom ye bie ama wo mo ti danya asema hene so wonya ono so ne de menya duru danya ase de ene na mefa efuas kokobin ho oye brimpon ono so wonya ejanan ebia afi ye kwagimesu a egimesu sevia for ho de ya asumnya empeswanti asumnya manhene na wohwa safu kromo ho no kora no asumnya for ewom ena na ne danya ase wom nti agimesu sevia yensuo de ma wo mo na de a ne hia o ekwan no so speed ramps nti efi community school no ba besi asumnya eni sumnya speed ramps by etra nwankwante wura mu akopom asumnya na kire se asumnya manhene nso anye ye kura no wonya speed ram enya eniema kakrakra na de a
eye me ya esen President Mahama ni yi block schools na osie no na meka ho ana me de third phase iti dominasi yes munya manhene mpesua so ho na ye ne se de be konti dominasi konti hene yes munya konti hene o my asasi 25 acres ho nkrata sem nyina ye ready a anka ye be kat so de January na 16 na ye be fie no enti se nyame adom na ndc power dia minim sasa yi block akese na yes ni district bia mu Asante region nyina ye ma ye mienu pe me ne manso nkwanta eni nya ye enti secondary school mu project ho bus se France kokobin ho ka mewie ho no na France kokobin ye toilet ma o mu wie no o mu nso wo community school na o mu de no na aban edan ba ko esi ho no eno nso na ye abandoned na ye classroom o se na ye dormitory eno an se si wo sa ye ne de me brai pansa na mi hunu wo mu the trace of the project because yes me kwa kra man ba yes kumasi enti e kire no na che se contractor na kra wo mu ntimu ntresi no enti eno so wo mu repackage e ma contractor foforo abe enti se wutwam a unsa brosan bi si wa yes classroom so fefefa na yesa abundant dan no ene ye repackage ya no so ye ne wo manim ewie na ho ne me hunu se wo be hia dormitory te ono so ye dormitory e ma wo mo a ye bebe fie no na 80% completion but ne me hunu ye ne se sa offense kokobin project no ye bonus e na bind ma me esan se e kan se me ye adwuma wura we nim na me nwuma no so e ho ti afi o mo hunu se sika bi o mo de ba ye bia no me de ye adwuma na kwanso no akwanso nti 2015 2014 ye enter 2015 pe eno o mo ka kire me se ma ye madwuma na amra ye sonko nti o mo sika bi a o mo de ma me select project akese bienu na o mo mre mi sika ne mfanye nyame ni e ho na me de fanso kobin dormitory no na mi wie na mu se youth bi wo cancer esan se me nko kwan ne so me nka cancer de no youth e wo cancer no wo mo nwene nwuntuma na nwuntuma no so wo mo tie awie mu ne nsuo mu ti me mo ye list brami ana mo ye over 100 enti no so me de ho adesrede e ko se sanity de a ene no mo nsi Kente village e wo cancer no mo fa mame enti wo mo si Kente village na ye bebe fie no na eno nso ye over 80% enti e ho no nso no ye de ka dormitory na wo France kokobin no ye kan scan bo mu ne scan bi aka ne na me ka se fie ye tu me fo se mama ni mriska ti me send the request kwa akra se ye Kente village no na France kokobin dormitory no scan bi aka metimu de aye school dan wo mo se oba wo betimu de aye nti eno nso kokotro Roman Carrick primary you could see Adam Pomiensa e wo ho ye toilet esa di nkonwa egum because ne scan be so se be ye nkonwa egum e de ma o de ma ye nya France kokobin dormitory no France kokobin ye hunu se we mu nyina echi so wo nya basa school ni nim te wonso ma o mo bas sentine se o man panyin 300 buses na wo chair the whole nation no me nko me nya 4 ene ba amanse ezie nya baako denya asi nya baako ehuri nya baako ene wo France kokobin nya baako nti na kire se wo hwa ekwan no so nya me faye nya me hu ye no afi se me ba amoafo hine nso ye man hine nti wono so ese ne mpeso aso ye nya bibi ma amoafo hine nti amoafo hine nso ye duru samfo aduam ye keji e office na omo basic school no omo ni keji tie ye keji ma mo ne ho de ye Bekwai mpesua ba wo tra ho na ukọ bo ankase bojawe ankase a ye ma omo toilet afi ye hunu se bojawe ankase wo mu school ni die na che se obi kan se owuo trap nti eno so get fund ye ma me get fund 6 units 6 classroom block me be ba no na yato eduru se ye di nua ebeguso na ye ongoing ejami ni ho
nti en kontem sania mra wo mo hye senka ye 12 months na edi bewie no ato samre yenwie me wa hwehim se edan ni si won ko ade and se ba power 2021 nti ye ba me nim se iduru ho ne yenwie san dan ne kura ye bewie dan no de ama wo mo na me kan sen ne meduru ho de ne na me san to aso nuru kansri fi se kansri apart from Kente village na ye no eno so ye si adampom miensa JHS ma wo mo ye de water closet toilet ka ho esan de nkonwa egu school no mo ma kansri fo kansri na ye hwa na wo mo kwan enye eti se na wo mo wokoko ba wo mo koko no wo ba bi wo mo nkura na koko no wo no wo fomna wo mo do mo koko no ko fomna eti me kobo Fida Rose Accra National amane the report no koy senu nti no wo mo kwan nye eti wo mo ma Fida Rose Kumasi Asante region Fida Rose representative ema be kan Fida Rose ye municipal no ema ye survey kwan na ye de betum akwa na se a ebetimi atwe koko na aba yen ye Bekwai na kire sam ye hunu se ye koko rose na ne entontwin nti wo mo no na nka samre me da so ho de a ka samre kansre ye de kwan ni tumu ema nka kansre kwan enke yaye nti na de amoafo manhene bebi ane de ewum se kansre ye Bekwai de nenso ne de ne bojare ankase ni ayeye no na medru we de husha na nka kwan no so ye kan amuro pa de akromfo a obeti se kepkosu kwan no so ye nan so a na ye Bekwai ene ye kan se Bekwai kwan no kepkosu kwan no akromfo akobo attack ho ya ji nkofo sika nti ye ne se ye be police post wo kwan no so nti ye hunu se bebi a ne ho ye bebi a akromfo no attack nipa no ho ye sa amoafo manhene empeso aso ye ankase ti ankase hene no omo ma ya sase e ma esi police poster mutimu semre bi amboduru obia a police for sense dan ke to anisi woni ntino da bia hwa ye beria omo ti ho 24/7 edi ye adwuma na sa police poster ma kan wasem de a ene na memra domna se ho a me bae no se we de ho ye main road oboase eno nso sana na akromfo no haya adwen etimu no se ho nso police post ne bi ho eno nso me penso ho ye amoafo hene de no ankase de ne wie ya ene ye be ye domna se de no samre no ne abwa pata enso o manso kwan mu ho a wuduru ba bi ane service ni ho ti ho nso ena na akromfo no wo manso ba ni nyina ho na no wo mo ti ho de ne abwa na pata nti esansen na skasam ehwo ya adinti ene so me de request ma amansie rural bank emo mu hunu sen wo mu kra ya be wie bank ne da ti sanity da mbe boa me aye police post ni ebi ho ampa wo mu boa nti police post no amansie a eye Bekwai mensene no yenkwa yetimu ye miensa a me giri sa Asante mem ha no yenkwa ni bia yetimi asisi police post no ewo ho na memfa abodom kwan so fa abodom kwan so kokokotra ya mini ni panim kokotro ye krobi akwan so mo ne ma Bekwai aduane pa enso mo pa na no mo kwan ye asuto breduru ha edine eti uduru abodom ye mo keji na uwure mu abodom na okona ofa kwan so eti eno ye de ho asem ekọ se esanse nuane eni kokko firi oba ne ntino abanhwe no me Koko Rose ampa o ma 12.6 kilometers edi free abodom kokokotro efie na contractor ne hyase ye drains o hyase kura se wogu o ye kone na nko wogu ko na mi hunu se kwani ya nso se ye kwan ne kosi kokotro na kwani ya nso enya kwan ne bia da benda bisam dem timu samanse de sandi si anye adwuma bia aban bia ni ho a wo ba wo ye adwuma tina ye masede se bebi esi de adwuma ko bia mpuntu ko bia de ko timi ma aban no asoten emo ma nipa eye highway panyini fra kra
by or mind this in pennyphone ba kwan so yehunu se kwani ya ode na meka na ye nokure fi se hono so kra mining area inipa hye hoyi ti extend kwan no kwani ya a omo sha se omo ye covet aka kokotro de no kwan de se minti won kan wasem fi se minimu ba bia edru nemom kokotro sevia de ye omo so ye ma omo school dan kama ye primary school de ma omo afi koni ya sevia so ye tunsuo de ma omo afi wo krobi ehye kokotro ye nana professor Mensabons krono awfiri wana woko anyamo afo ono nso ye obrempon fa abodomo na woko ehureni a krono edikan no professor nkroni kokotro no nti omo okro bi asachiri nti omo okro bi hye hwa ye friend ntreku no ehye nana professor Mensabons na si nanso se omo ba omo bre jiso omo besi fomna asa na omo abesi Bekwai asa na omo afakan akọ nana ho nti ene se ne Bekwai akohwe kwan ayosima omo ni se nkro no to aso saa na ye fomna nkro ye de nturaku ni na wachiri wutunu se wutim kura ewuram hosi kokotro na nsuo da fomna fo nkro no ba akoso ene ye de no so ye bridge kase ankane omampanyin Lawrence bridge ni bi no MCE bi ni ye ne ho kiti ena untimu mfa ka kase bia emfaso na me no me wura hoyin ekuzi saban time for ne ma ho nti eno so kwan no ye de kan ho ma ewom se kuro ba ko pe na ye dia nso ye kwan no firi junction ho kan traku ho ye bridge na me kasen kwan na tomu ntreku fo ni problem na ya sen ye to aba no opanyina odi mu pa ho no koye pulling agent na koye agent what say oni se kuro no ma ye bia ma wo mu nti ho ne de o to aba ma me opanyini ni timo fa average ne so koye agent wo omo so was 6 unit classroom block ye get founder na ya abundant for 10 years nti ene so ye bebe fie ne de ama contractor say onwie ema ntreku for because na baby a omo na so omo da borderline nti se duru my first day at school bia na me kodi ne wo ho school uniform bae because koma omo bi fi se kura omo hye district bi no ntem no ye na hadwene kakra nti ho kwane de minim se yegu koka ntreku wo ma bridge ne de ye wie wo manim nti me ka se nyame ni me ka project na adaje bebo ye ni amaka no na me pese me hunu se me chiche aban cake no ma amanhene fo ne abrempomfo no obia nya bi na emo magija project ni bi wo mu a minim se oman na nkasa ne bi ebe kai se bi a ma nka omode na ye mre na ama manka obia mfa nchemi efi se Bekwai market ne kura no e sha se yes efi se 2000 me fa say ba 2000 yan ye see dan no nti yan hwe ma ne nsen nti e sha se ye renovation wo Bekwai market no minim se me ba ye ato aso ana ye nto aso ti minim se bebre wo mu a meja wo mu a emre semo no me wo honso fonini ni ameka nyina wo ho nkurona mabobodin no obi a wo ha wo se ebi ensam me meka nyina adwane me dwamanu no obetimi afre no aka se ebi a ne ameka ye no me bo afi se ye green book na ye no ye se niam ewo mu no ye green book no me niam amiensa pe Bekwai hospital se Bekwai hospital so unim send DC Professor Mills and started ye bebe fie no na ye di ama contractor for fra ye se de mintu mon kan wasemti ini mebi ani ye wi a ye mu adwuma covid ya ben bi ana hono yanya dan bi isolation center on TV say Professor Mills pension no yanya ba ni ye beto aso amba ba bi eduru ya ne di ka samre mfie miensane di necessary ye wi na chese honorable de wakan nyina de na kire se bibi pa bia eye manipa dodo
se masses ni benya so mfaso bia ewo Bekwai constituency nyina NDC na de bae me patron ane na ubehu ade ba ko a ewo ho anya NDC na de bae eye DVLA na mpo me wo ho asamka DVLA no chese ade a ewo Bekwai a nipa dodo nya so mfaso a enye NDC na de bae eye Bekwai DVLA Bekwai DVLA mpo eno so wo ho asamka sane ma me kekan ni nyina ya akese nti DVLA no so ya de edimo na DVLA no ye lansese cars but yenye registration nyamini ni penimidi 2 years to anamon ye GPLT a omo Bekwai omi de madanse ebi se me ka se me wo DVLA office e wa Accra transport owners ni ba ko beto so ye den wa ha me se me pe ade na me de abremo afi na me tani GPLT for no ye meeting e wo ho kwan a me fa so anya ya license cars wo eti 2015 ena minya krata free national DVLA se minya hoboa se minya baby ama kasumfo atena dia ene wo be lances amai nyamini ni penim ye start is assembly ni be container nti e kire na wo DVLA boss no ba se wo wo dan bi e wo ha ebetimi aketafo premises bia staff bia omodo omobeba tinyamini ni penim 2016 no ne kire se DVLA license no wo Asante region 2 me se ba akoko ada agona wo mampon ne de Bekwai de no bae ebesi manim ne mo chase ne de e se January no na mini ho me ya se mi mpo me kai me nya license no wo nti DVLA da no license ana se ye license car registration of cars no ye ne de ye me NDC aban bi se o mampanyini maami obi pa na obeno ena de me nanti ko DVLA ho na nia ihemu adanse se me ko DVLA ho na ro sam ne se anani gisam ne se owura na o mampanyini maami ne ko ye ni mi wura ho anam ko to Bekwai fo mi no wo ho na tire se afi no o mampanyini panyini no a ode ne maami no wanko hobi nti me ko ana me kosi Bekwai fo na so mse Bekwai fo no wo mo DVLA national headquarters no mami Juantoah waya de impuntu aboboso ise ne MCE bia na za ban bia baso no esa se ne Ghana ngaze se yetwa mu nhwire o ke obi kan se yetwa mu nhwire abeduru flowers na nyame nhira waya de pa question we de ani ana da bi open so aben ansan peso obejai sesi a wonya MCE ugina MP aspirant for NDC nanso last 4 years mamaka say 2016 ulusu ye to then MPP candidate Loyal Joseph Osewusu wangasa body na mepacha 2020 election year obesa aba begina biu obepese obebase ubegina MP ewo NDC dimu ewo Asante Bekwai constituency medasi eni de nkamiti mi aye pa ne mom ne mi hunu ne se matena Bekwai ache ewum se mi mfiri ho enso ma mfiti ase nyina Bekwai na metena ye me ye head of department e wona informa me fi ho no me ye presiding member e wo Bekwai ade wa Asante region presiding members e ma ne ye mienu ana me ka ho me fi ho na be ye MCE enti ewiase minhu adekurenti a ese nipa ba akon kase won the position bi e we wiase bia ono nko ana esese woye ti ese samre mi wo Asante region hey mi boa other district no mi ne regional team ye call rounds other district no Bekwai ka ho adwuma bi a wo mu bia me ne on na ye eno ntie ne no mepese yebenya enipa foforo afi Bekwai ha na maso na sene sane ebe ya me ya Asante man nyina no na me san ye Bekwai na mi ye se 2021 ye ba power ekwan bia me fa so
nani nipa obaba mensini no mu no ye ne na ye adwuma aboa Bekwai fi se Bekwai ayi mikro meja me baba no wo ho asesi ya meka se mitu firi Bekwai yenye yi ndizeze mi firi meja wonso obema ba ko ho enti mi firi Bekwai yenye yi enu nti mi ankasa no me ma nipa kwan amom so abeye bi na obi wo ho a na onim obetimi aye kra achen me obi won so a oba na me di nim de na me won boa na obeya ma na bro ne ame ye no so nti afi nye sandi sini mejan ne se Bekwai nso na afono me emfono me ni mo mepese ensesan de nsakra de efi se sensesan ama anka Bekwai menyini se wo mu hunu se andisi eno ana efi se free 92 benyina de bia wo Bekwai NDC ene de bai ene man kakra MPP aye no akese wo mu no de ni nyina aye na yaye nti se ne senti no na be ka se chinchina da me de me nkoa na mpese me ye MP me nkoa na mpese me ye DC tim de bia metena me manfo so a me de me nyane sa nti mo beti se obi foforo aye abebunu ana se wo ye panimu obeba na me nsoma beta na chi na wabegina wo Bekwai yankomo twetwe ne Bekwai wiye na mepese ma me wo asem fuwa sima ba kontem na obeka na daroma onfantu yenim me dase enfatu bi na mema enya nansesem onimdifo bi no ware ma minu o di kan ware ne yire panyini wone ne te wana na ogidi se oye difo nti eso ware bi kan to ware ketwa no oye adwuma nti osore a onifie obeba no nifia ye kama omuti bangulo kasie enua ne ade ya praprasie efie ne mpaso ne yire panyine no oni de ono odan kunchiro no odan kunchiro ni kunu mpaso ni so agro osiesie so osini niema na ketwa ne ye foforo nti oni de bia no ogina home na be man yi banso a eja panyine no ya ade nti no ketwa ni nya kwan ne kunu bonkomo nti aha ye fo osin han eno koye me na nti kra na ba ya me da kunwa mu no mabre pa be ma no de fo ne hunu se ne yire no panyine ne de be ne wo ye se ojan no nti ojan no na eja ma mi de ayro ho sesa ne ma ko ni kromo no afi be me firi adwuma mu ba oba na nkunwam ntade egugu ho ade chia no pa oba yin sore mpra wonyane na me haye me ya wonyane no se na me yire wa ha na wo ye adwuma pa osi ya samna ne de sana me wa ahode ne de mini ahode ho na be ma ne hunu se se adwuma nyina na me yiri ene ye adwuma yi ena mafa hyenhyen akofa ai ewe ya ba eti me yire dada ehine na wo me yire dada sambe wa ne se de masuonsuo masuonsa aponkyere ne se wantonchie mu a anko nim se nsuo mu go ahoro nti Bekwai manfo ne ameka ne se mo amahu se efiri mfitiase ene mebia wo Bekwai ndi sinaye aden ena ya mo mamamfo ana aban na oboa ama yeye sade no mo mani hunu se yen ene ya ade no nda bia mo ma aban no ndi si aban hunu se ne be ye Bekwai bia nya feminim sa afidie nsakra be ba fi se mo so nsuo mo so ansa ye de ye nkasa se ubusa Bekwai de se femfo a emre bi on be interview me bia me se mi nwa me no mi nhebo na ba mi nhye no so ngire se me nya adwuma ade a meka no ade a na aba so nti amanfo Bekwai man nananom man nyine fo nananom adikurufo nananom a muhunu se me che aban ade NDC aban John Dramani Mahama president former president ni amano munyina munye bie no mone momanfo nkasa mai na obia obegina Bekwai afia bato no muntu bi ma NDC na yehunu se moni so ne yeye no ne eba power ne yeye bia enyamo ho ne de amamo awie piao the ever can no say awie piao ye etiefo aha ne de enen komotwetwe ne besi ye di kan ka say ha ye election TV Kofi Agyenkwah TV ewo YouTube mepacho o search a na wa like o like di kan subscribe na like it na fe share na obi ansu enya bi ye bi apono ato ho ama obi a wo pese one ye etwetwe enkomo aha ne de besi ye ne mame
anase Honorable Mary Juantoah ena ehwetwe nkomo na ne ha citations bebre ena wa ha mrepam ne beka bi di akere mo na obo adwuma yie pa. Former President John Dramani Mahama etu ne din oba ya Asantoa nyesesebe otwentuo kokon na emom empuntuo ho kon se ne obesi ni so ama waye de o se woye no ntini ema ne sa di no yede mo asia mrepam no yebesa ne mo ahia medin edi Kofi Agyenkwah. Yankopon enhyira mo nyina. Bye bye.